Your friend in now Boakye Ansah Debra. Mene Asokore Mamponghene. Me anso na me Otumfuo Osei Tutu Hene, ni nifa hene ewo Kumasia. Na yewura befra benwa de nwanwa anase efe ana eyese ohini bia nya santimem hanko a kana ha nyina ohini bia oti akonwa so ebesua bi ene se adwuma a wode abebata akonwa no ho. Enu ya president ebeboa no ema obie adwuma kesie bi a ye friend no Bedukwan enterprise ana Bedukwan company. Womu ye nyuma bebre. Womu ye enema te se boto aye de fa koko. Ye enema ahodo bebre. Na de mihunu omu a mi ntimi ka se also hini bia ne fe no nso hwea bi no ene se tete no na ye nananom betra konwa so a wonim se ye nton plot wonim se sika bi emfiri ba bia ma enti de no ya ne se obekọ ba bia se be eye kwaye eda wakoje kwaye brentuo kase na wodi akoye kokofuo ana ase wodi akoye besinfuo ana wodi koye bibia ebebre no sika ene ye baaye no bu eni egusa ne ma no so kokofuo ne yenkoye bi bisifo ne yenkoye bi bodifo yenkoye bi eno ane se nsase ene de ma nipa ne ye jinsa no so a de di ya ne se ye de hwe ho ne ye yire ne ma yemfa nye bibia bema sebe oman no ana kuro no a wo hwe so no obenya bibia firim sei de ohene ahyase a wo ye kire ye se obia nye bibi ntuna konwa ho de se dachi bia enne sika no se de si ba no ama no wanya bibia gina so na ode ahwe wakonwa ene wo man eno na me pese me ka ho asempa adwuma no akiri no ohene no ayere no ho se ni Kumasi man titiru obehwe se enuma so koso kejetia mamunim se de na hositie na honye kora asase no no ane dia osidabi meni aban be ka bom na yahwe na kejetia yenie na yenuano ma mema nkoda ani mpanimfo a ye adwuma ho no ye ho atoye ene wotimi ayese adwumadie no ama aye krabehwe wasanso aset atiesi edwakese num se edwakese no eno so obeye na eno so ne nananom a edi dwa wo ho ana ye ton ne ma wo ho ana ye adwumadie bia wo ho no omso ye ho atoye asisi ye amene wo kasai egusu a ye edwa no enso honko a wo hye nananom sunkran se adwumakase bi ba ukrom na wo so oba be ye bibi wo ho a emfa asase no emma no na wono wontena so mfie wo ha anase mfie aduonum na mom fa asase no ye de broni friend collateral wo so fa koka adwuma no ho na se bosome so na mfa so obenya no na wa ma kakra na so di ahwe akonwa ene ukro ama sesei nananom pi esua enkanka me so ma yire me ho a me de ne nsase ni bi ene adwuma efo eka bom eye adwuma ema adwuma no eye nkoso yesre twe dampon nyankrompon se won hwe no so man na me anim ni kura ma na mabamu yi maba nana Osei Tutu ni kuro kese a na sori dan esimu ene Asokore Mampong ha o asori dan bia ye frɛ no Osei Tutu nyame kese aha ena esie yesre Osei Tutu nyame kese se wonmo yewura yi ho ban no ma no nkwa ho odin wom na wontimi hwaman so man enye from na ahenie ma engu na ntimi nkoso na yenya eho emfaso wo man Pack TV, the pride of Africa.
TV, the pride of Africa.